Nipa sene sa woti wiase mu na wo ye wadwen sa wo ma won sanka wo nan en Canada ne da wodon sa be hye wo damri famu na wa ye de adwumaden enkrofo pay de wo de wunye bi na so wo de kwati kwan na wo befa so de anya wo sika kai hu se aban amane so de empa uti so de biara eda na ebusuafo ye bo de ewura eye ensem no mu no ye papa bi ana abante wo bi ne din de Michael Adoma kwa wadi infinhia aduonu ye enu 25 years ne de aposifo ensa asonu allegedly no echema na te say abante yi wakwa ye Sakawa man na te say ba na Sakawa say wo de nkwada na nipa rituals na woka ehu ebi na wo Bekwai empotemu honum nam ebusuafo ensem a ebebeto edwa say te say ye nua ma yi Michael yi emra enkwada ensia ebi edi wo mo agro wo Bekwai municipal assembly honum te say nkwada no wo mo de agro na wo mu di unim se nkwala so de wo mu enya hia wo ba bi dia ene wo mu di wo magro no mu ye ne no na Michael ekoko pie mu wo dada wo mu eka che wo mu se wo mu nkonkoja no wo bush bi na ene wo nkonkofa firewood emfa emfi wonum na wo mfa enye den emba na bush na che se eben soldier cemetery wo Bekwai municipal assembly hon na enkwada no wo mfie ebeye from emfie miensa kokosi de wanyini kura na emfie ensia from 3 to 6 years na no na chese enkwada yi nsusu edi na chi sanse wo mu enim no se wo no susu kroma eni no na bia ya na enkwada ni edi agro no esonya RC compound school compound so na chese wo mu ejina wo mu edi agro na chese Michael yi etu asa anamono ene wo mu ekokwasa ema wo mu ensusu edi na chie na eno na chese enkwada yi wodom kokopie mu wo honum no chekere wo mu ede wo mu ebo dua mu ma mu stay overnight wo enwura mu no ma chese wode snap na cutlass ene de keka ho etoto enkwala ne nchen na wogya wo mu ekoye na ebusuafo enkwada yi etna honum na panyin a wo mu ne no timi ne ho yiyire ne ho ne ya yede achekere wo mu otimi na wode den edwane ye na otimi kobo ne maame amane efa ade asie wo mu entem ne no na maamefo yi nsuso ebo mpanifo wo honum ne chese mante wo mo honum no mutu o mu gu so ekoko pie mu wo enwura nu emu won ma che so mo koye ede na tete enkwada no wo mu wo hosane wo mu de omba fi na ebusuafo ara wo sema epie efri mu ede eba ye ene se akwada na che so wonu de wusap wo mu 3 years enam se ekom entino wentimi and survivor wadi ehuye efri atiasefo asasi yi esom na sesi amene wo kasa se dem di kan ye ne nua bema no akopie mu wo aban ekukumu a na asem ensuso eda apaso a mu ebedie na ebusuafo se ope enya na wo penentem a arenti na wan kasa wonfa wo hu nkonkon ji sikaduro na say de wo pese wunya na are na wonfa wo hu na makwa ni bi enkonkon ye because ebinum de wo mo de ye na wonfa nkonkon ye na emo ho bi emma ebinum de hye na wo be ye wadwen say wodi wo mo ebetu sa enamon abrosem anase ewudisem as say aba emamua emantewa emayiwa etirimam wo mo edi bone a wo mo engine ho wo mo etu anamo bia wo mo ensuro wo mo ye nyoma bia chese wo mo ehun se ade wi ya mi ye betimi nya sunsanso bi ewo me so senya me so krampona ebetimi nya sunsanso bi ewo me nchima so ntimi njai anase mintu ho anamo say de sa esom ase your culture your norms your values no ya to no ajejemu na ya ade say bibia anything goes, anything comes, anything goes. Bibia ebenya ye beya ye betimi edi enya ye hu bia no ye beye na sesa anamo we ye mante wana say wo ma ye hu om so mo ye future leaders imponum wo mutu sa anamo bi say dia ene na wo mayi abusua ye wodachi anam mayi ubugidi pan ye sem ebetimi atu empon senior ese na efata because ubenya ewudifo wo mutirimu osum se da ne da wo betina wo memu na enua sankofo ye bi ne beto abade am mo se wo memeye MPs
ebinom be ministers ebinom me ye de keka eye hu ye de ebi ebeto campaign ano ebinom nso so ebetimi adrum pempenso ebinom be kwakwa kira de ebinom be ye nnwuma bebre na ye benya saa etirimodemfo ne wo mo saa esum adwen yi wo mo timu a ugidi ye sem 20 years to come 10 years to come ye ma ye nchirima no ombenya daache papa bi ana say ye 50 years to come ye nananom ombetinye nyagina pia papa bi agina ana enoma we ya ekoso no dodo na beka say omayimu a ayeden ana say nioma enko nanso so ebinom etumpon ebinom nya enwuma ebinom nso so ede wo nse ye bibia efetwom enti wo sen wo ma wo mo eye bibi na ana se ebinom de ebo mo ba wiase se wo mo nsa nka wo mo nan nka enane se wo mo ntina ba ebinom do mo mfa kwasi kan na wo mo mfa enya wo mo enwo eye ana enoma we ya ekoso no dodo na ebu ho no mo a ye kan ni agya eye awofo no nso so ede afim hu ne se entetiye ekoso yi a eboa ema enwoma bi sei no entimi enkoso na se entitiye etochema ewo enwoma bi enho na se nkwada abrabo mu a eno na emasa enwoma we binom nso ekoso na abusiafo anyama wonsema ye nuaba mayi wadie yi wonso so den na wosusu se den ya yenim se emra ne de eninu ebedi na nso so ebia na obi tinifie owo ne monten so wahunu anase ohun se de ekoro no susu betu eye eho anamo nso obeye bi ebia na ono de yankwankwa akwoche no na aferubo ho ana obayira na eno anyi se wote wonom hunhu na kire akwan efuto be na de be ma emabu na wo mo eba afa adwuma wo mo ebe ya wo mo nso so ensa ebetimi akọ wo ma no manya wo mo se de wo mo epe yemfa yefuto ni metu dwa otumagen comment section na ebi yen like videos no yen share all the social media platform eso ekeskapa enemy that's na yebesan edi ehia ebi makram